ena eda kese de ma Offinso man na emum esan ye eyawda nananom ebom abomakom etwamrosa Offinso man hene na wiafe akenten de otiase no ode ntototo na twampese gu na birichi abonwei amene NYANSAPO TV ana NYANSAPO eye kasamfonyini so nananom aba wo mu ne kasa amamra wo mu ni amamre ne amane de NYANSAPO na edema eti na gise bibia ntofom sa wo hwe ena Offinso man abomakom na boama kwabi abomakom okotweso eno achi manso Nkwantakesehene na bikusi apia no nyina abomakom enti na amabirichi abo esabe na Offinso man koya na birichi aboyi ama na no abomakom aye twamresa ye neja ne ahye ama yesubofo atu amoni atwetwerebo dankaje abo aje abo nkanye okrabirifo bi o na de na se nsuma nka befa Offinso man koya nkanie ama na birichi abo ama na no abomakom we Offinso man na wiafe kenten ogire nom nananom onananom umma ene abusua ma adamne fa nananom atrankonya ma adamne fa krobi asante kotokwanyi Otumfuo setu wote abanwa so otekwa so ne nanama skradu ya dom otoso miensa na asante hima ese ma due mienue ba kofo nkyere namfo asama do man obi ba mane de nkyembrabo ne yenye ja yare ne mno otantam fra ka kudo butu asansa kokotia kwa otwa mentamfini odina fofie zo ni ni wada age na Offinso man wadi kan damne fa ye de waso naba ochenyere osaje formotia oforipanyini osiwo so frafra enyan osu frafra ni nwa sade nyankoto frafra zo no pahema yey na Offinso man wakwa mabushia bonyenyo wakwa ma osaje formotia oforipanyina bonyenyi wakwa amebiem odudo brebi manso Nkwantakesehene na bikusi apia woneja no ahye wa ma biposo kwabia me ya se na de wohunu ne wanyo sabrei nana Offinso man nana ogu akro afranu wakasi wanu ne nsura krokre ene nana so eneja no ahye esansa wabomakom sabre mahunu sa nananom abomakom we na nananom asona de sinyina se na ni fanyene onu de wanya no ho sansa wana ye acting president na awodi juma ama Offinso man na Offinso man nyine unuanom se ma ndemne fa asona demne fa awisi ayefo se wo hwe wohene ya wo be ya na chese Otumfuo Nkwantakesehene nana Boakye ya Ababio a wotosumienu wono na wono so ne natrankunya nananom wondo mani akiremu wo Offinso hanom a ene yie free best adwada ye hyase na ye nana wiafe akenten a wonya ne be bi kwafra ntuma otintimu na ne doti yi hyase no eno ene nam so ama ahemfo akese ni ntine yetwewu wono benene so hwe nana Boakye ya Abibirem otosumienu a Nkwantakesehene a wono so afa ne ho yie pa chese nani abre a wo ni birema atade ehye no akotade a okuretu nana edi asaka krenti mienhwe bi nana Boakye ya Ababio asem na manuguso ameken Nkwantakesehene medical kan kiremo se Otumfuo Nkwantakesehene a se wohwema ebo anafo sisanso anafo a esa ewo anafo kura ye friend se anohinkrum ehonom na kese Nkwantakesehene ewo eche Asante mantem heya ebia waka ye nana Offinso Otumfuo ositutu a wotosuminu na hemfo a wonfa wo mu eni agro no kra na enesa ohwe nana afade na se de na medical kana ene bibia ekyerese nana ejina akono bibia ekyerese nana ejina akono ehyasie na ye di free efom a ene chacha na ahenema no bi na kyerese ehye no na wode adekokko etwa na sene se dia na yete hu ye nananom wo mo fa wo mo ho a wo mo wa adekokko bia na wo di twa wo ma sene a wo mo ifrantoma na wo mo sha atade no guso na nana Boakye yam Abibirem die no sede nananom de ntie ne sa pepepe ne no so tie ya na ebehu se ya papa mu kakra ano no a egu fom no ansana waba akotade a ekyerese wo kokon ekyerese nani abere yedi ka ne modi nkomo dada ewo NYANSAPO kasamfoni so ya kyeremo batakari kese a ye nana Offinso Otumfuo setutu ye nina si okrewe ne obrawe nwoma so wono nko an tumi ehye ewo Asante mantema sebie konto wono kura no enya abiribia na woso hye no no Nkwantakesehene ehini ebeka se wono so ne de ena ehye ne ya wono so ne batakari kese no na uhwemu a osa ekuretuo a etuo no no sede esitie ne enye sede etuo bia tie na bia
etuo no timi se aboa nwoma kakra yɛde bi adware ho a yɛde adeɛ bi abomu ayɛ sɛ kankosa atwa ho ahyia ɛwɔ hɔ no na wohwɛ a ɛhyɛn a wadu ho yɛ His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ghana mampanyini abedi akyire wono ɛna wo sɛ nana ɛne ne ɛkyi a wɔmɔdi nkutan kakra yɛ sɛ wono nso aduru Offinso yɛ a wɔba ayi nase a ɛnɛ kuruwa eni eniwa ampaye a ebedwa pa etina bi kyire mu na Otumfuo Nkwantakesehene nana Boakye yam Abibio na kotade a ɛhyɛ no ansa na wohwɛ na booti a ɛkyɛ a ɛhyɛ no a ɛno nso ɛkyerɛ anibre ɛko Ghanaian na Asante ekoko Asante kokon etini ekon ya NYANSAPO eni nkropi ni wono no wohwemu a se ya pepepe ena na yahemfo no na wono fa wono ho na wono mo ede kɔ esa no sa wohwe kye na ehye na enye eche bia keke English do ni be ka se enye ordinary eche enye ordinary sa we no ensonso ye dantemo pa se de esi aye eche no na ye de nieme bi ede abubomu na hye efata na kyese enya asɛmpe to akra etiene na eni abrepa batakari ne niema bebre ɛna ebubu mu a ye wo sɛ adeɛ bi a yɛsɛ bodua a ɛsɛn nana ɛsɛn ne nsa no saa de kɔ na bakyere hɔ no na makyere mu senti a yɛnka na abatwɛ na yɛka na abakyere no NYANSAPO dam si san ma dwemba mu ntin makyere mu sɛ abere bia ne enkoka sɛ abatwɛ anase abatwere na emu ɛyɛ abakyɛ nkyira se nyina ne sɛ panyini wɔbaayɛ wakyɛ ti panyini yɛse woni hwie kura no wɔ abakyɛ ti sɛ wohwɛ a ɛkɔ na bakyɛ hɔ no bodua bi ɛsɛn ho afei wohwɛ batakari na nneɛma bebree ɛbubomu a ebinom akɔyɛ sɛ ahwehwɛ ebinom akɔyɛ sɛ nsekan ketewa ebinom akɔyɛ sɛ dufa bi aboa nwoma bi wohwɛ a jatapa ne nwoma ɛna ɛno nso no ɛsɛn ne kɔn ho a ɛno no enya asɛmpetɔ abiayɛ baako nso ayɛ sɛ kɔtɔkorɛ ɛno nso ɛsɛn ne nsa nifa no na bɛti wɔ no mo saa no ɛno nso de wani fam a wobɛhunu sɛ wohwɛ tuo no a ayɛ biribi te sɛ bɛɛte a ɛno no ɛsɔ ano ayɛ sɛ nsɔnsɔ ne nyinaa no ɛyɛ aboa nwoma ɛna yɛde ayɛ a ɛnɛ nana Nkwantakesehene nana Boakye yam Abibio a wɔtɔ so mienu Otumfuo Nkwantakesehene na fadeɛ no ɛyɛ adamu soronko ɛyɛ adamu soronko kora ɛna ɛkyerɛ sɛ n'ani abere yie paa a ɛno no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nana aduru dwabɔ n'ase na saa medie wɔtu na henkyɛ no na wɔtu na henkyɛ yie na kyerɛ sɛ wɔkɔte asɛm kɔntɔ wɔhene a ebia ne dibire mu no ɛwɔ animu ɛkyɛ no enti saa pɛpɛpɛ sɛ de Asante deɛ wɔn ntoto anase yɛ ntoto yɛ amammerɛ ɛne ho amane aseɛ no obiara deɛ ani die ɛde man deɛ ani die sɛ no enti na Asante kɔtɔkɔ sɛ apraketo no aprakɛse a ɛtoa no bobɔ na wapɛ nkyɛn baabi no anda na kɛseɛ no aba betwam saa pɛpɛpɛ na Asante edi wɔn mu dwumadi a ɛnya asɛmpetoa obi a ne die sɛ no ne buo sɛ no ɔhen bi amfa ho ne sɛ ne ositie oduru hɔ no a ɔde sɛ ne die no ɛne ebuo ndema no sɛ wohwɛ na henkyɛ na ɛsɛn kwabrane ne nsa so a wɔn fɛ nkura keke wɔde ne nsa hyɛ mu saa ɛna kyerɛ sɛ ekura na afei ɛna wakyɛ wi a yɛde na henkyɛ no anaasɛ na kokyɛ no yɛde ahyɛ no a ana Boakye yam no asa no ɛna aduru so ɛno no saa media sɛ wohwɛ mu nana Boakye yam Abibio wɔtɔ so mienu Otumfuo Nkwantakesehene yɛ wɔde n'ani akyerɛ die na kyerɛ sɛ yɛ nana wiafe akɛntɛn finhyia apema hankono bia sensia no mu ɛna wɔwo no wɔde bɛsi finhyia mpemienu ɛne aduonu baako 1936 ɛna wɔwo no na wɔde bɛsi 2021 mu hɔ no na wɔnom na kyerɛ sɛ ɛyɛ hini meboso me da ne tɔ so mienu ɛna ɔpanyin ofira ne ntoma ɛwɔ ne tintin mu a wɔkɔ ekura na ekura na wɔda no ɛhɔ na Boakye wɔde n'ani kyerɛ na yɛdi asa
na je se otu atene a woko ontimi enko ne saa abra nananom a wobeto wo mo ewodwabo yase no no wonfa ne die ni bu ese emfa emma wo mo bechiachia wo mo nkakra sa wohwe na onye nipa ketwa saa ewo Asante ahini mu kra oye Otumfuo Nkwantakesehene daachi bia no se di NYANSAPO idi edwumadi no ebepe ho abakwasem na ebisa se eba ne se kra na saa Nkwantakese kuro no ebaye na Otumfuo Nkwantakese no etise ye hwemu a na ye Otumfuo Nkwantakesehene ye bibi se ho wo se me no mienu yehu na yetie na isua ho ade nti daachi bia no yebepe ho adesua na yede abremu saa me akura na wiafe akenten esemfinhia utifiri mu dia esemfinhia aduowotwe nsia na ohini wonyae 86 years na wonyae ansana owo defo de nkentenkechi ba besi asona abusua wono mtoku achi de ne nsa nyae sesu kwachi adaka ato opanyini so apagya no de ne kopata anya ene ofra ne ntoma wotintin ekura hoyi na nana Boakye yaw Abibirem otoso yenu ode nani echiri mu na afia wono so akohwe nani echi na wone wahene edi enkrakra ewo ehonom ti eguso a yedi echira de ekoso bia na yede bebre ma refi se NYANSAPO a yesane na manwembem bomode na subscribe share na like na wode wadwen kire so ede ato ase bia mai se de bia moye no no eboaye na eboa mo nso ema ye nyina so etimi ekọ yanim yeguso yedi echiri yanya aba na de na yaba ene de ebekoso bia no yebetwa na yede akire mo ewo ahase abusia sese wohwa na chese Otumfuo Nkwantakesehene na Boakye yam Ababio akohwe bebia ohene eda na awie asesa ne ho betena se ode akotade ne koya na che ne ni brabra one ne hene kodi nkita ho afi no abetena se a ene ntini edwetwe wura won ma banso no won ba na won mo abechia na enye asem ketwa ha NYANSAPO koso a na subscribe share na like ne je wadwen chene fato efamaye yade na ye na Nkwantakese Boakye na Boakye yam Abibio a wotoso mienu yade ne de ni ebisi wa hanmo se de edi kaka koso a na di NYANSAPO echi ya share my na subscribe na like efamaye midi ene abusua pani owusu adwumi yenwie de aka no no yade beto aso na yade amamwa enye asepeto
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya